sabe enankoa no person no da ba sa nipa yinti bema ono nani abre so odu bewura wadiem no abobra no wo ba na wo pam no na denti na wo bompa ya pa wade wo se sa nipa na ya kwansidie wo abrabom obi ho a wan kasa wo maame wo papa ena ya kwansidie wo abrabom mwani na ho. Me see the hidden obstacle in your life. Why the two for? Na some two okura why na osusu ho kire no. Na baby a me boho ne say kratie. Obi ba na wona twempena for 7 years no. Enya de abewa no jan ma ne nko no why ya consider e wona brabom. Sister abrante ya wo gine kapre sempoa kakra otimi toma odi ya wo mpanu ya wonete ebemfie nsuyi no wa ya consider ma wo na twemo ho. The hidden obstacle in your life. Minim se mabo obi asem so from ne yani nkomo kakra 0551931931 0548931931 IBJ Masempa na okay. Ono watena 7 years. Ukurampo se ho ade ya nkonko ye ho ade no. O mpe ne kase bia. Enso da bia otu hyeda. Wa ya kwansidie wo abrabo. Nyina ye tie Sompa. Obaba ko anetena ye ni suba na nye. Wo hu se suba na nye. Wo de da bia obesesa. Wo besesa. Obesesa. Enfie nsianie on sesan bra eti hu se sister na ya consider wo abrabom timi yi number free wo phone so na o business partners bi mo from no wadi di o matem on say we lose business or your hidden obstacle in your life enipa bi mo e ya consider wo ya brabom but then say wan hwe yi a didi o mu didi ma ye bi dinti no ebe wiawo muani na ho dina me ma categories no obi okra the hidden obstacle no eya master o eya boss wo hum wa wo de boa no enti wo ma okwan ma wonko but da bia na nka wo koya na wo nso wa brabo be peja muani nda ho afi ko na wiye the hidden obstacles in our lives. Mami kwa humano sonda minko din komo kakra. Hello? Hello? Yes, sir. Hello? Yes, sir. Hello, good morning. Good morning. Udini baby au kase free. Me free, I'm Memphis. The friend Gaddafi. Gaddafi mami ntio. Yes, so, in some of can hear. You can't do one. You can't do one. Yabo asem so ho. Some of can hear. You can't do one. You can be there for you. You can be a brother, so who can now catch an another with you. Yes, also what you can get me. So, the funny here, near more for some Christian. Nyankopon shelpi. Me said the hidden obstacles in your life. Akwansidie bi wo wabrabom but kakra unya tafri wo ho ntino yesuma woni na ho 0551931931 0548931931 Hello. Hello. Bacho udini baby a okasa free. Mami nti o mame. Okay, bacho peja oni kakra ma me why? Me ti o. Program no. And bacho me ti on kakasa. Mati nyame nhyira o ye bie wasem so amwani ada ho no pɛ wo ho That's fine.
I'm one in a honor trim free hunako and him why. That. You be see rank a shawma. Mo. Mimi nkomo no me futu ne je den ba wo jinso be boa wo. Hello. Hello. But udini baby a ukasa free papa. Oh, went to me and ahoma so. 0551931931 0548931931. The hidden obstacles in your life. I consider be a wabra boom, but kakra unya tafri o huntin esuma eno na mi bie so akere wo no. Hello. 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 Bacho udini baby a ukasa free. Yeah, because I don't see through. Mami nti o papa. Hello. Mete onka. Hey, I'm not saying that Thomas Sompa. Hello. Mete onka ukasa. I'm saying that I don't see through. Okay. Yeah, so I'm not saying that Thomas Sompa and then you contribute to that. Me bacho mami nti o papa. Oh, mama, yeah, you really action. Yama, oh, yeah, where is it? Nyami nshira ko na ofo from Mrebi. Hello, dini baby a ukasa free. Hello, yes, I'm a person. Ama mami nti wa no pay. Sompa Then FM. again, the name is it. I'm not one. As I said, my son, say, there was a big one. My son, someone who would Oh, me pacho, me sorry, I'm the number better so. From any nkomo why? Aye, from me. Me see e bi mo dane akwansidie wo abrabom. Nanso unya tefa bi tafre wo sa nipa no ho. Enti won hyede nhunu se oya akwansidie. Twamfonini mo ani mra wo ho so. Na ko wanim. Hello. Hello. Pacho, udini baby a ukasa free. Okay, I don't know if you can Sompa. Okay, peja oni kakra ma me why? Okay, I'm afraid you want many up and also life from an air. Every day, I mean, sure, I need my power. They PM still. I was Sompa, and I'm one sure why. Nyami nshira won so. Asante mampo, matena ho pen yo. Oh, anopay mechia otu asekan Rural Bank PLC for nyina. Yes. Mampon kufiase baby amu bia. Hello. Hello, Papa. Yes sir. What about some kind of thing? Medig hama na be hwe asem no so ho. Mami nti o papa. Open 10 years. Papa, you can anyhow. But I am my book, now for my woman whom I think I'm in and so if you took I'm going to need or more among the netting. Sompa FM. And then she can say, Munko, the buyer walk off them up for another. Ah, One and young people each rain. And then come say, you need to think an hour with that. That's what them. hwe. Aya kwansidia ma wo ho. Oh, Papa. Ese wo hu dia wonye. If I don't say, Wo hu dia wonye mfa sem no ho. you would have been from Papa, and then I will for when you work that then you have from Sona. O de me sorry am the production line bi beto so frame na me no nkomo mpesa no di nkomo back door. Why? About you. Mo nyankopon hira pa. Hello. Hello. Udi ni baby a ukasa free. Seminar na kwesi, ni kasa speaker di. Na mami ntie wa no pen. Nyame hira mo ne mo nyuma pa mo ye. Nyame hira won so. Ombo ma sem so aka ma sem mo na mami. Ah, asemi wo fie ho ho. Oh, ha pa ma ne bro so. Sa Oba me ma so awofo a me koyo ho ade. Mhm. Me ka me ni ko site to koyo juma mi ya.
Obi, I think I video that tell me. Set or out by making in any water. Ah, Messing me, I'm in a no, and no water. And see, and never come out for me. And I'm not making me decision. Yeah, and I'm many or about the mansion of Kumasi. but now still are not on till who say per se woman near my son ye oh. Me say, I don't consider it, but I know one man who say, we need to be sure about the more, more about the possible. Uncle Ponshao is Nyaminsira won so pii. Me say ye wo hidden obstacles bi wo abrabom. Unya tefa bi wo ho, incentives bi wo ho, impurities and apparatus bi a e wo ho ntino. Ekun ba unhu no. Me say enye sofo bia na wo so de nsato so e bom pae ma wo. Sofo bi a eye baifuo. Efri da wo de nsato so e bom pae ma wo no. Wa utum se wo ne ma esai mo ani na ho. Enya sori bia na ekọ. Ye wa sori bi ukọ wura mu no. Wo ne ma gie agu. Ode mo ani na ho ada. Hello? Hello. Udini baby a ukasa free. But you're from Isaac, Kasafi Bonus. Peja one kakrama me papa. But you're from Isaac, Kasafi Bonus. Mami ntie wa no pen. I would have Mr. Looking your mind number. Me the number bi beto so. Enti ya no wa frame me na me the ama why? Mate, you. Me da sepi. Hello? Udini baby a ukasa free. Hello. Hello. Hello? Yeah. Masana pedo abo masem super. Maka wasam. Papa. Na papa de me no na ti ufie ho ana. Emo fra me yegna na baby a you station da level. All who play to me. Bomi nkyere mu kakra. Ukasa free he na udin de sen. Me Kasafi Gabin. Aha. Gabin na FM Christian. Okay. Na me get message. I go no. Na me pen pa ba ni ma ade na ma me mu yente ma no do if you miss them kura family in there ma no do fi dia mu. Okay. If akwa se girl so come me so te girl but this year na akwa di bi me me stand there. I'm on so me ma ni papa so girl na me there. Next. If akwa se mpata me chem di che girl na say on chono. Anka so me chono. But me can ada me can. If you reach me now and you get better no na another reach me na get na saba. Ya no asan watwi ba ko ho. So if you akwa ajeja ase me ni you ya guy. E na ade no so no tie me. We nyina bi ato ye pen. Ade no so utwi e de. Asre. Na mo ka se betra ha ya na ye kan sam no. Experience is the best teacher o. Ade no. Ade dem so na ekum sebe kwase o. Mabo wasem so. Obo ga try zo. Tefa me se ade na ekum no. Tefa so wo. Yeah. Never sure. Look at me big guy there. Our leopard the building so. I think what was so. Oh, there. Hello there. I am yankasa obado. Why? Yankasa na me mo akwankyere ketua bi. Eja no beso. Nyami shira. Ka say easy sir. Enough from. But enough for more. Hello. Hello. Morning. Good morning, sir. We didn't baby our casa free. But Flamin Mahmoud make casa free boko. Mahmoud boko for to say. Oh, bia hoye. Okay, Maminti one of paying. But you with ye. As a woman, fear pa, seminar no wakan. Sir, Sompa FM. na ade se say IBJ no ya na obetete mu mpoma chi e na ya na obetie mu nkoma na Yama akoye okaka minini me pacho one ne kofom kakra pagya ne mame
Oh. Boko emuwa. Network ne hanadi. Hello? Yes. Udini baby a ukasa free mame. The man told me because I see the grow. I trim the grow. Okay, udini saying. But I did it in your corner. Mame be mame njio. But so, Miss Lukwat last so many years. Almost 7 years in me. Oh, you're not joking because of one day. They said when you're my consul, they question thing about you at the phone I had him on my back. Simala, my children, and Jackie. 7 years. That time. Nasa odi ami bo yi anokura ka ho. That time. Emma piem. But that's right. Emma wom. If I said that, no way. Sa. The course is just an event or Baba. I'm a father mother. Okay, tiem yo. Won susu no kanokure odono. That's right. Ah. Ano ya de ana. So that's right. The dollar pa. Aha, nya odono. Me si bema no. Oya de. Oh. That's right. That's right. Papa no me pese ye team ni ne kasanti me the production line bi beto so Sompa. ye audio bre me se una wo frame me se na ye nhwe kwan betimi ne opani na kasa na why ho ade na asetena na ye kama wate That's right. nema ni bi o ya na nye physical e bi nso spiritual nti ma on pai bo munya den e be ye yie wate because odono odono hello Hello. udini baby a ukasa free Because of the here. Udi design. I am Abigail. Okay, Abi, I mean you. For so many baby are some more 10 years, like on coming one thing. What's it? Almost better saying 10 years. 10 years. Oh. Right. I mean, for a friend from me and Sankafona, young doctor said, the secret of life, remember, and he be did do fear. And then come over fear, and I know she. I know you. Aha. I mean, for a friend for hello. Hello, brother. Good morning. Good morning. Who didn't baby our casa free? Medende honorable Alhassan Baga, Mekasi to Funia Mekrum, our central region. Papa, be able to call you. Yamena Domo, no, they said, Don Mamma, natural Corona, the pastor, also said the Yabakori. Be able to call. You, That's a Nasude and Count the Cabo Papa. Chiachama Okumkom Hakim Ade or show the day the Michiano White. Yamisha for my MP, honorable summer ato a Bowa Basso and let under pay the Bowa Basso Papa and it's a chair with the Abre. Maybe it will be as over TV so I'm not a television affair. Over cancer and KB, I wish any pan, I actually something of the Catholic there. Na many adu we no se fatata na se na bo wa baso na me nya ba nya o so ne the bafona tractor di years na on there no wa de ne bra fe hi me de beto no for se e ma na ko nja no e to nye ma gi se o pa ne se o be wa ne no na mo ba so be dunu pa ka na bra bom so o di no do eti a o be boy jaman sa na ne to no ne shi na wa ko be e ma mo bi afọ mo a e ni bi well, we say about you in the facility, you the metronome. And Kavia, a man in down, no more jazzy, no more water beer. Obayan of Wadi, no, not say Awalepo, and in Branson. Rapping with our debris, one thing about me, Minister, there's two sides to every story. Enti yenti bema na sem no de yenti min judge bema no so nya no obebo pini bema no hwe ye obi o nete odo no nenso eniema bi ni
and obstacles be wo ho akwansidie bi nko hwe nipa no kora wo be nipa no na tena che ade bi ode ye ko gya yanko aye ne ho ade Unso a wuntimi nya no ma. Timi ti ho mfiri. Ya sem wo. Unso a wuntimi nya ni suban yi. Ne se ye ne dey. Eni ade ya ne dey. Ade na e be se pani nkonya ha ba. Eno ko mo ne ye di yo. Oh. Hello. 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 Sompa FM. Wodi ni ba bia o ka sa free. O te mo so free go from comfort. O free he. Elibo. Mami nti wa no pay. But you me do your question. Cosign. Me do your question but you. Uh-huh. You obey more than 15 years. Bubble cry. No go your word e hwesu yi. Na udi aneti do ka problema. O ye musa na so ebe. Bacho why o ho ade? Na bi na America no. 15. Bubble 50 years. Wadi am e hwesu yi na to udi an ka problema foforo a. Die minim ni se be ma wonye wo ho ade no. Me bacho wonye ne dia wo. Onko sere wo mfira busua ho. Enti 15 years on no te no sebe wo ba busua kro no. Enti ono kro wo sanke agine kwase yebo sika. Enti ansa me be ma wa no. Enti memma ne mo wa busua kro no why? Mo. Right. I'm saying last call you are. Hello? Hello. Udini baby I say free. No I am last caller. Why? Okay. Mami ntio. Ndacho mimi nimekuwa tena wawara na yale mahwadi asana kao na wafoni. 19 years. Ba koko nu wa hana si okọ baby akofa akoyezima. O mana mako. Na me wonkola afọ me na afọ. Nti kola no sisa na muso ni sadi amaja cha asibo nti o mana maka. Last minute no okofo ba 2 years no eja me no kola no aguja. Sompa FM. Me pacho me the line be better so. I see am for production line into so mame. Me sorry afre me ye be din komo why? Me enhwe kwan be timi afa so. 054 11 266 26 054 11 266 26 Anope mamin tumrika na menko kaswa wood market na menko chia miankasa me wofa ye me mame mo ka chire kaswa ho de ye frɛ SP Che Bafo ofa enne me ma Merry Christmas why me ofa no uhuna me semse me na me ni photocopy ofa Che wood market ho de ye frɛ SP Che Bafo ofa no pay me ma Merry Christmas nyankopon hira e wo sede Debia Obomichidom. I love you so much. Dr. Setadu Atnasi o fidium ha. Doc, memwa kwaba. Mesra one more friend and say no the old friend me amintimi mfa. Nti se wo WhatsApp ye audio bremi. We audio bremi me respond 054 11 266 26 054 11 266 26. Would help be a help piano ye audio breme and I say if you do me no econo and I do me no yes say 12 and ye no me no econo me pacho 2 o'clock frame o frame a menya kwan ye di nkomo Dr. Setadu Sompa FM mo akwaba ye no na bibia boko de Kristo adom bibia boko wow and then so komodi ofia ha komodi wo ho pa na ma me fa akwanya yi so na menchia anuanu mienu die din kan no say last week mine be afraid adanse yeah efa aduro no ayiku ma na otoye de aye amano sama na enra me wo ha na otoa me be free has no ekoye no obesra me ebedi mi bruina
na ne din pa ede Mr. Collins e Japan sisi oguso ehwe ye was wo pe was empire yi wow o ma wa finchi apa nso mesume ma na finchi apa doc enra audio bi ba me phone so yi mesremo David Chan audio we dey o se utimi eboma mi o na ensem na awura na kana no wahye o doc wo de fade ahin so kra wo de yeni nkomo mehwe aba ansa na wo be sore sa audio we de mebo okay awura na se big bottles aduro no ono de na nantu ya mfiamfia de se mimi de ebe no de kakra fa ho afedie ese na nantu na no wo pe no apeja ayekama na say eh na SJ ni di fo ese de o ye okrom hani afenso mechia miami baba owo sepase that's right ajingu odi ajingu ajimai awono so ehwe ye pa wow yo enkomodie wo hono say you wedding kai akana yanko na enra yako year bia ye wo no eni next year ye be wura mu wa year no e de beboa wo enen so ye toa so month bi your month bi wo hono January to December no your Pacific month bi wo hono a omototo omo niema year next year 2025 we ebeko ye ama wo mo oh sir wo mo star ebe shane abusuya mesrawo join here on Facebook Sompa 93.1 Facebook here Sompa 93.1 and as YouTube also here Sompa TV mesrawo enkomo ya yebedi ehia papa se afina ye wura mu no wo pese udi ya enkomo we na wo se utie na the hidden niema bi na wo wakwan mu no se wunya yi sa na man free ho na wo focus on niema we so a ubedi doc ma mintie on say yetimi ka say enipa we die oye star yeah obi a omo mbobo ni omo eto nwom ni ade no ye use star ma adentina ye kan say omo ye star before anasa kan from so ye be ka say enipa we die ne nsonoma aye dey apie na kire say obi a wo ne nsonoma eda bia ye be wo tam even hour no ye be wo no ye wo nsonoma epie e kopim say wo be wu no time bi oduru a saa nipa na awa no onsoma pie saa ansana weekdays no obi a wo ne time a ne nsoma edipie we no nso efiri ho nso a month bia wo ne nsoma epie ana year ne de na yahwe no ana ye ba month no so wow na babru mu krampo no ewom anyansafo no ka se ye kohwe agenkwa no ne hu ne nsoma yeah na no gise die onim na betumi a kire o se ebresei ana wonsonoma ebepie okay nyankopon kra bo nsam ne okai Ezekiel 28 verse 15 no wo se ada obo no an wo hu ne hu Sompa FM enti ada ye bewo no ewo niema kasa kire wa brabo ene de wo de ba wiase a wo ba abeye wow sa ensusu na okai Proverbs 16 for na de quotation e flow o se erade ye bribi ma bi ema dabone enti de beto ye bia na to da dodo no ejina o date of birth no so ena de ne ye no eba na 2025 yi ye o month bi wo ho a akora ye be wo no sa month no se de o ti bia no ho be ye fe dog Davi your Pacific month bia yawo sa akora no a ne ho be efe so ye oba so ye be ma na se ahofe kurampo no a ebi mu ho ofe no eye month bi na kire date of birth nso etimi determine sa ne ma no sa on se la enra na me kan say next year na Venus year Venus nso planet ni nyina no Venus na ne ho efe ana Venus na ne ho efe no so no time e be shane pa ye be hu se abright wo ewiem no January 28 to February 27th okay this year enti obi a wonim Venus no eduru ahomache wo hwe wiem obi hu se eda so ebeba January 28
to February 27th. Wow. Inya pie omo ye be wo saa time ni bi na say planet no eno na ho fe no wo ye be wo saa time bi ho be efe obi pa o mark into ho no wo se kwara say wa mark ato January ena saa January 28 to February 27th. Oka say obe take seed me na beat you no markro Obenyin aha sa month ya medin kan mu so no obewo no ada se ekonyame hihye so pepepepe a obewo from October 28 to November 27th sa for no so ho be efe. Wow. Aha eye nature and ekasa na se ye nima ye se eyi no ye month na ha ye ho sa na tie month ya ye di benyinsen wo no ekire said ye wa ho of be city month ye di be wo enso ekire doc we a udi hu komo yi ma etwe asem bi ba ma madwene mu afi ye be wu bi bosum ye be wu bi etimi determine se obefon ana so be kese no kre afi ye be wu bi no ebetimi a kire se sa afi hu fo no mu nyina ye ntiantia afi bi wo nso mu nyina ye ntiantia ni nyina na meka se star said in nature enti enye duru ho no pe wo ye de ya e wo se e happen because me nkrofo bi mu a me ni wo mu ebuboso no wo ma fon dodo on say it is for a man entanye akese because me 88 a free 81 men can say 80 up to 89 for no and entanye akese on sas na make an no correct because a free me ya phone na se kura na mafunu gagra so na say service me around also around free 81 hole balone wo hwe wo mu a ya phone ya tu mfiamfia bi na jaza ani munya bi ani yemu FM nature oh nice sa ana yeba year success month 2025 no so no a April, May, June. April, May, June. Na se ye ka se successor ye die wo April, May, June. Se ye wo bi wo ho a se obo omo aye wo mo e wo saa year month ni mo no. So obo bradis next year no mu a likely say eniema be ku yama no. Wow. Na April na started April 20th to June 20th. Omo a ye wo omo Saturn next year no omo akwanya se omo yi. Pike wo ye April. Wo ye May wo. Ani next year na nyame din hire brew. Ansana year ni nyina no in creative business ya. Nke betimi a sa April to June ana ye. Ani di obi a emfa ho ne se ye wo Saturn no. Na se so bi be bia djuma. Afini mu no 2025 no. This particular month here wabo su na osenko obi adwuma no. Some month ni mu no ana planet be friend Jupiter. One na the sources eba. Wow. One Venus ebe meet ebe hia. Nti omunya hia sa month no ho no ye bibia etimi koso. Etimi ma wo ediye. Nti doc edu time bia obi business bia we bia enkoyi no enye bonsam. Dodo na enye bonsam abonsamfo etimi ye. Okay. Eno de ye wo wiase mu de oye de ya eno so kan nipa life. But dodo no an about 70% eye nature. E say da bi wo ho a ensese oye bibi. Wonim no wakwa akoye. Okoye a emfa nhyira Sompa FM emfa ho ne empire ni se de wugi nyame di wugi Yesu di. Oye de ya enyi nyame bo ade no wafidi ama nature and nature eye na adwuma enti ebre bi so a epebeba ebre bi so a nsuo beto enti wonim se nsu tobre ensese oye bibi na chinchina saa da no nsu tobre na be ya obo mpa ya nyame nti nebre sanso ne pebre wonim se pebre si enua bibi na obedua gise ogusu na so de ogusu obedua ebewu wontimi mo mpa ye ema ne nyeyi nti niam bi wo ha eye nature saa na ekoso enipa abrabo mu nti said ye can say nipa we de
wɔyɛ star ne nsonoma apie no ɛyɛ no korɛ sɛ ehia ne nsonoma ne date of birth ne nneɛma no ehia ne nsonoma na woyɛ de ya obepie obi wɔ ha wonim bɔɔbɔ paa wayɛ na sɛ sɛ yia no ɛnyɛ ne lucky year no okay wayɛ wanyɛ team obi nso a wonim bɔkora no ɔno mmom ya peke no wobɛdwene ho a ɔnte ase wanhwɛ a wode bɛhyehyɛ adumni adan nso so na ɛnte saa nti nature de ɛkasa ɛwɔ nipa abrabɔ mu nti ɛwɔ sɛ obiara hu 2025 no ɛbrɛ a ɛdi n'anim ɛne nneɛma a wɔyɛ a ɛbɛboa no yia bi wɔ hɔ a woka o date of birth yia bi wɔ hɔ ɛbɛkyerɛ sɛ ubie business ɛbɛgu ɔfɔ so a ebi a ɛbɛgu nso ampa ebi wɔ nso so a sɛ business no sika kakra bi a wɔde bɛ start no na ɛkɔ ɛno na obi tinche ya wɔbɛka sɛ a nipa business mini nyinaa na yɛkɔbɔ mpa yɛ ade na ɔno deɛ nyame ati na me de wanti me ɛnyɛ sɛ nyame yɛ tumɔden for man obrɛ ɛna enso yɛ nti nyame ɔde brɛ ɛna yɛ n'adwuma na emom ubetumi ayɛ hu bibia saa ɔha no ebia yia no ɛyɛ ɔba yia kora na ubetumi ayɛ bibia kakra die okay ɛno no nipa no frɛ me a metumi akyerɛ so oh yia no 25 yɛ ɔba de yia de nanso woyɛ bibi sei ya ebetumi aboa wo kakra ɛno so wɔ hɔ na we no ayɛ ka ni nyina ɛno so nkyerɛ sɛ 25 no yɛ sɛ yɛ wɔ lucky year nti na wote hɔ de wonsa gu sɛ mekɔ abirikyiri nti obi bɛba bɛfa me ɛbra woni boafo bia ɛwɔ sɛ wɔbɔ ho mmɔden passport kora wonye bi wosi mekɔ abirikyiri bet ototo nneɛma yi a wobɛhunu sɛ bia wo passport da hɔ no wobɛhunu na chance na bye na wokɔ na chance ni nya ba sɛ wo kyerɛ bɛfa akwa sɛ mini passport ɛno ne sɛ wadumgya wobɛhunu sɛ abɔ atraw sana ɛtie nti ubisa ya sɛdeɛ ɛtie no wow nyame adom ɔkyena so yɛ wɔdeɛ yɛde ɛbɛtoa so doc yɛmmɔwura yiko herbal center na yɛndi nkɔmmɔ kakra ɛsɛ pano no ɛho nkɔmmɔdie te sɛ adanseɛ ba na adanseɛ ɛba paa doc yɛmfa biribi anto nkyɛn me ne wo nenam yɛnante akyɛ sɛ mesuro wo wode bɛyie na ɛyɛ dura na ɛnyɛ bɛyie mini bɛyie na mmom deɛ menuni sɛ mebɔ mpaeɛ na mama nature akasa enti mewɔ tam bi a ɛda bi wɔ hɔ a saa da no deɛ wɔyɛ da yi mɛbɔ mpaeɛ okay mebɔ mpaeɛ a adeɛ nkyene na manya nimdi foforɔ wow enti mene wo da hɔ a wanhwɛ wɔbɛka sɛ mempɛ mpaeɛ ɛnso mebɔ mpaeɛ ɛnyɛ tam biara na mebɔ mpaeɛ bere foforɔ bi a bɛkyerɛkyerɛ ɛda krada bi a yɛwɔ bi a wɔ tam a wɔde bɔ mpaeɛ mema 21 days ɛwɔ sɛ wɔabrɛ abɔ te sa ɛna yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wo adwuma bi a wɔyɛ wode nsuo na ɛyɛ adwuma a ɛbɛyɛ yie saa nneɛma no nyinaa yɛ nneɛma ɛbɛkyerɛkyerɛ saa ebi wɔ a gyesɛ gya enti abusua SGfoɔ difoɔ no ɛna wɔne me di nkɔmmɔ yi wɔno na akɔfa big bottles draba na na die de ɔde abatum yɛ ayaresa pa no we ɛnya kwankyerɛ asɛm o mbakyɛw we de ɛyɛ herbal bread ayiko herbal bread ya wo die ama wo diabetes pressure abafom doc na wodi nkomo bi fa ɛma ne mema ho nkomo a ɛfa bread ho mbɛsɛ wa ɔto anum ti obi kura obi wɔ ha awo nada na hwɛ manim saa awo bread wadi bi medi bi o wadi bread ni bi medi na bread if you am di bi first o na udi ye no ɛkɔsɛi bread no udi a ɛsɛ na me ho ɛhyehyem kakraka ɛsɛ me video no hyehyem kakra mentimi na since akora wo sɛ na me dog je no na me ka kyerɛ sɛ we no owi on fama me to wi ato ma me na normal bi na enra me die pike ne eyi na be pike ya ma ne bi na efa ne de na down na sɛ wo ho na hyehyew ne we ne na gyan ade enra me sɛ anadwo be tu na aka kakra bi down na me kofa na me ana opa na me gudi ya ene nkwasa na bi amedan ma yes
E kwasia na bia me die. To sebi kakra. Baby me nka asam no kwa bia to sebi. Bible bia no wa to sebi. Bible be bia no wa. Nese because me say no me brand na ho kakra. On say ye no da bia te phone so ye adwuma we frɛw enti na me fa no say eni me gu me so dɔso enti me na. Sompa FM. Could you believe say enra ma frɛ obi ne ye kɔ anajo. Say ma da eja phone na sisu kra. What say me te say na oni ni pa ko na kasa na me bo yeah. Say ma jet call no be 1 hour. Na ni onu so gira so. Wonim say me tama me de sorry no be ya dwuma na 3 o'clock. Yeah. Enti ya bo 3 ya me ya dwuma me nya dwuma ni me ni ate. Ena me ni ti ya na se shawa pa ho. Enti say why late? Why late? Se won timi na. We pan na me budi ye no because me enya me say. Wampa. Ebi aye kan say na tie for be ka say. Oh yeah. Me say andra say na me timi na be 2 o'clock. Me correct. Me busa me back to Ankrasa na me bread na me di na way. My kitchen wa me hu. And was say me nko eda ho. Me see me ko fedi. Sa pan we over studio. Me see me ko fedi me ti me ni na bono nsia. Kama. Let's I'm so yeah. Na said the enra oda is ka unya ho aka oda ja ho. Na ada na kejo. Kenya wo fi de bia na akwara me wo fi. E say fi ha ababa akwa ka chiri. Na o say o person me ko aduana ho za. Enura me tobi. Nti wo beto ato. Mento. Anti abusua ye kanfo ayiko pan no. Doc, me pese una wo ye pan yi. Ye mu de be di ni say ye be ka he. Ena ho adanse ye di. Ebei. Eye mema ho adwuma na. Kese papa. Because Ahmatino adanse a wo die mimi hu ye na no ohyerodo mesra pan no ahwe me ni biem wai pan no mesra me ko na me da emema duru kese pa because me di pan no na ebedura na juna gasi everything talk adai popo bilibili a serious o emema duru kese wa hwe obeka se bia ye han ni ba no kra na me ka mimi hu ya me nka ampa Edra homa tino mi hu se me bema mu na afede masan ye bema na doko de panu de esa boa ema no so ya ema omo asechi panu asempa na me ka chiro ene se de panu de o se start sport you abrochrefu hia ya ana uni panu no so ensentemu ampa awo me boa I media no say meje na yi Sunday Ndra na mi wie ana unse pa no kra de to a enteteati Ndra awia mi di bi no ma hwe sa mi hu sa me de akoto me glass bi a me di mi chance agusu me hwe sa me bo be 7 ko je one da ho na me fa na me hwe sa entetie no na me say di ampa bread ni da ho entetie ntimi ma fatu from entetie ma eno de wow me senti kra no me senti no na me di o na me wura me dem ho na afi na de me hu ba biam de ato me hwe sa na me hu te bo be 7 no me ko gina me dressing mirror na ni me hwe na sa me de akotom eh me bread na me de ato he eni mu kitu abi na ayese openity aye den ubi ete se de tentete abusua ebia wo hwe yen we ampapa na umpe dunum wo umpe dunum me say me ntampe dunum sa o ka me pa na me no maduro ntino se umpe dunum a we na dok aya brew dipano ne nsan o yade doc mama fa wo number ne ntudwa ne bia na obi ehwe ye wo obi tie yen doc number ne 0276 07 07 04 0276 07 07 04 and I say 0557 28 5077 doc dinkomo kakra on say pano no and why want natural flavor I have a yibianim flavor bianim natural flavor na say haban manon wakika bom bia yes a pano ehwam
ana sent no said ye din kaka no so no eda ho no aboa bia empe wow enti what the every family ye besa akoso a kire nyema mu okay ye wo natural flavor bi wo ha se eka ni pedua a yare bia ntimi entrem enti na emo ntimi ema ho no doc wo mate wo bi hwe osisi a ne kunu se ne tu senti no wo hu ema to akase a no wosa mo wo mwa bi di boa sa nipa no oni problem bia adai bia no so china ye be ya na recording no okay I me pe recording na bo e wo me phone so na me ti ntimi nyi enipa no oni kuma se ba bia o dunkwa no aso frame me am dey bi sending no wow enra me wo hwa na enti onu kra me man reply bia King George ye kan eto asema na egu awade o oh we no dey no kra hwe ye won komo bi wa wan hwe am fa na serious ene ye no kra na de me bi ho a ope ubi onzo a yen Africans dey etukese ye pe abrofo kra to so am fa wajo na be o mfa wajo yen so dey hu ane ye hopo yasemo mabo na dog wo mafu e ma no mo sofu enti o mo shape yira no wo mo wade boa wo mo o mo ni problem eno de ubia wato bibia ebom eno de course aba wo ho no de mintimi nkai enra baba wa bi hia me say I be misro mafu nam say aduru no ebe twenwo ebe kan wo we are willing god me ba ku bi da me kam okay no sin I am so okay when the bebro na ubedi hu adanse enti abusua doctor setadu we de ye mu ankasa mu nua SD ni nyame ache na doma chede enema enwanwan nko na nyame de ne ye mesra opusu ne nhoma no 0276 070704 me hu se line no so hit and I said 0557285077 kwasi de no pa bia so ya na do efia ye netna se ye hour of hope the secret of life no or the bread doc final words na ye mowura me na ye bedi do enye da bia na mema ene nka mbedi nkomo bat ene mpese yedi do ni do kakra no do na wo luma nyum no do me won nyuma hoto bebre a wo tutu ade odo ya wo eje wonye wo ene me pese oba efre na obebo odofo abaso enema wo de yewo we mabiem inside out also pese oba afre ena me man so fre obebo na so nim say charity begins at home timo amuti studio ha ene bo mo adofo abaso ese ye shase afim da bi enshase afim dog ko mane mo ndofo abaso mane mo ndofo abaso ansa no akọ zewe asem efike won kan wonu mu ye jana mana ko oba bia me ru omo do so fa ena me se man no ne me man o me bo mo ndofo ma baso kan wonu ye jana mana ko na azole na adekro na aye no onga adekro na odi ye wunti no a wo pese wo bo na baso no so be ka kire me ye wia abadwafo bebam abesi hu nkonya pia kwaba ya je wahene na ho design radio adom me ho odin setwe konkron aha wo ni ma bia wo mpe wo ma no ho ma ho de bebre sa but no nka pese edi nkomofa de ye mpe wo ma ho but ye di bro nya de me pese ye di do kakra samu ya okay enti me twa me ho ba si ma baako na makwa homa no so na ye di nkomo ene fie ha ebe ye de ada awo tutu aso obi awo